babaji erade man every kwayemu eti obi si me sa ono nya ye funo mo ba now solo sana osia OPATAFUOR tia now obi so cross me sa na bro monyi na ra ye basa ono so sana osia OPATAFUOR tia ono na ye de na ba se na basa betia ke diafo obebubu dade adaban na wa yusumu akurade abie and it is our boya ya obatia ni OPATAFUOR that's a boba toyanso also beti OPATAFUOR atifinso ya obatia ni OPATAFUOR na force krade e hodia na wasai babia yeah prophet OPATAFUOR man of God Erade Shirawo, yeah, prophet OPATAFUOR, Yamawa you go, Erade Shirawo, yeah, OPATAFUOR, prophet OPATAFUOR, Erade Shirawo Debia, Maya Mofira na Fedia Menini. Me wuru di phobia otese OPATAFUOR akanesi afera naba osha nechina OPATAFUOR ode na wodi asam na asam so ne enrade esa no nyame aya no waya ne se o mind dendene osi ujatano now do to me, Makana na from Pesway, a fancy and our side, Yarewa. That's our kind of brown pa, a young European guessing. As I know Yamiano, Nidin your OPATAFUOR. That's a wood side of Simonia, Obayan Chama, Arena Wini, and now both to say goodbye. Ayo nyangu poso fo ema muyi edie sawo ne money esro no efise wo kita radidi kwawate yeah prophet OPATAFUOR man of God erade sinawo yeah OPATAFUOR yamawa iko erade shirawo yeah prophet OPATAFUOR man of God erade shirawo yeah OPATAFUOR yamawa iko erade shirawo esimaya mo fira na fe podia menini media mi hu di phobia otisa OPATAFUOR ano kanesi anyway baby I will be am chiao baby I will be am chiao chiao Josephine. A very good evening to you all. Baby, I will be a your live telecast here. Na me pacho or share the amount na here come. Kindly share the link with a lot of people. Share to people for me, okay?
Echa Piasante, Ebenezer Hinitachi, Gideon, Ebenezer Dunya, Rich Wanasara, Kevins, Florence Conedu, Shena, Panda, Constance, Elizabeth Udru, Reverend Joseph Jima, Kwame Apia Sela, Samuel Abuade, Michia will be a numero, baby, I will be our Ghana, she has to be Michia. Yao Ofori, and AG. Okay, Michia, when you marry Pastor Shadrach, Grace Kunet, Grace Koduda, Justice Osafo, Michael Champon, Michia Munina, baby, a movie. Eva Dubois, Flora Ajay, about your wow, I am a message. WhatsApp be a me respond ye biano. Wadaroma enchi be a me respond. Why? I was a little bit busy. In so me respond mama. Roger. Oh, ye dieni. Roger, ye dieni. Roger ufrehin, ye dieni. Roger, ye dieni. Yamike, me who you? Okay, you are from Elmina. Eti etinfanta. Etinfante. Ana ontinfanti. Okay, once again, you're highly welcome to this segment as usual. When it clicks 8 o'clock p.m. Greenwich Meridian time, I normally come your way with undiluted teachings. Today too, I am very glad to have you watch this live telecast. Get yourself prepared, get your jotters ready, and then your Bibles. Get everything ready so that we're about to commence teaching. At least you will not just listen to me, you can jot something down. And also do well to get yourself prepared with your questions. If you have any questions, you can bring on board. Kindly bring any question that is beyond your understanding. For our question,
Wow, question be a Fabra na intimi eni nkomo ne papa mu. Ene kwesi ene me sole ase me feel weda ne bisa no. Ediu. Bible say one fans free sura ma wa untimi nya ho hwe. Jennifer Piasanti. He says, Papa, please, what is the spiritual benefit of eating snails and crab? I am yet to find out. Mimu emfaso bia ewo so ewusunsun. Se owe enwa anase koto a. Di minimum ni say onyanko ye de omo ye sunsumu akwankyere. Ye de koto ye akwankyere, ye de enwa ye akwankyere. Eno nti eno de ametiase na minim emfaso bia onipa bi wi nwa onya ewo spiritually. Minim say yewo enuane nura ewo enwam nti obi owe nwa bia no yewo mfaso a onya ana afesu yetimi de enwa ene koto eya akwankyere ena onyankopon timi nam enwa ne koto so ede ye symbol ekasa kyerɛw. Apart from that yeni bibia asa enti sanity. Okay, Amajimai. I said, please, are there certain categories of cars that we shouldn't drive? I saw a teaching about car symbols and how some are demonic. Let me tell you. Car bia ni hanum e wa asase we so a eye genuine fa hye utirim sa. Car bia ni ho e wa asase so eye genuine. There is no single car. There is no single car e wa asase we so eye genuine. Sanity. A top secret society for ena eye. Ebi mo possess occult symbols. Aya edie na wo utirim tieni o die be na wo utirim say bruni be sori na watimi amodu saadie we ne kura no endi wo adwene mu no wadwene ya say eyenimdie na bruni na nya na ode aye saadie we. But behind the scenes no okoji enimdie no efri tumi bi ho. And sometimes ahonhom no before so mbema wo saa nimdie no omo bema wo ne wo mo have a pact. Ye ka se pact a ono mbekọ apam. Entibu a wo de ahonhom ne symbol ebe to ka no. De woni ma bebre a eno de sister me ka se me di akira ka akura wo mfa bida. Nti enema bi wo a uyi wani sanity. Ka bia ni ho wa asase wi so a eye kronkron da. If you say wo mo ye ka no wo mo nye kronkron ne ahotefo
even mobile phone cry using no omonya kronkronfo busa ho say Apple phone ya twere no Bible mu say otwiase ne ma if Apple ene odiye ena Apple no so na odiye no ode ne se ka afa na ade nti na Apple phone yaka efa ye wonsem bi wa ye kase ye komu a enema bi wa forget it. Okay. Enipa bi eka question bi. Enipa bi ka question bi or say eye say osofo ebegu ensa. Na osofo gu nsa na komfo so agudie yi. Se osofo a ose ogina nyame anim ebegu nsa. Ene osofo so begudie ya. Bible say ubeye nwuna yenwunu ubeye hye ayehye. Odi for patafuo mikogu ensa mikogu di amahwan obi be catch yourself say nyankopon ka say yengu nsa na me pacho ultimi ye research ehunu di enti o nyankopon ka say yengu nsa e o Bible mu no enti sanity my goodness. Osofo de se opese odi bibi esofo mo a se ida se o bless obi tieni o bless obi a ana o curse obi a eniyama mienu na ade be ye adwuma ida se obefa anointing oil na de asofo mo e de ehire dipa no ana o de akese no ana se obefa anointing oil you can say insuo na o de agu fom ndi ba bia wo no say anointing oil menwa uji nsuo ni kura na ohwie agu fom na de aka de opese o ka akese nipa na nsa de ukugu nsa de amawan and into sanity. Okay, back to questions. Yes, what question be a fabra na min chichi mama. Another question. Nyamike, ane. Constance say, eye de na owuo eye emfasode ema akristofo. If say abri bia obebo owuo su bia na akristofo eyem hihye wo mo. Nti eye de na owuo ye emfasode de manipa. Death is a gateway to transition or transcend into a different dimension, a gate of no return. So, yaba asase su de yabehunu se car ewa ha.
Ebe se TV wa ha. Anyi bi akra ye wo ma wa asase so. Enti de ye ne ehunu no. Eya na ye nsuro biem. But owuo no de owu achi no obia nim ade e wo ho. Enti owuo ayese esumu akrade a eye abodende. Enti enam se eye esumu akrade ni nti no. Ema ehu ewo ho. Se onam na ukofa baabi na eho yesum na obi tete esum ni mu na osre weird serie bi ana obo odin a bonso ye ba hwo ehu bo na mom se onipa ni gina kane mu no obo odin se asantoa na Constanza obo se we mu nhihyi obi because onipa no gina han mu na wahu no enti wo no you will even love to get closer to the person who is actually calling you and find out why he or she is calling you. But esumu de okra onko sa na tie asamado eyo man enso eyo man eye esum obia nimu obetimi aka asamado emu asem apart from womo Jacob tumfo ede na hu mobro adom womo ede David fie safoa agu wo matiri na omutimi kɔ asamado abebia omo na ebetimi aka emu nsam disa koba na saade a ene na owuo obi nim owuo achi nsam ene baabi onipa ekɔ asem bi obi kan wa asase su ha bia afa onipa wu achi bia eya atesam ene personal experience so me odifo opatafo so me beka kire so wu a atemu wo ha eye two things either say mate and my experience da apart from that no me ni nyina so bia metimi dia approve enu nti wo no de nti a musuro owuo no se muwuo achi no munim de wo hobiem enti nipa bia so se wo kɔ ba bia wonimu a ya na ehu ebo kakra enu nti no nipa bia empese obewu no saa na wi asene tie but udru dimensions bi et say yen yedru na you have the right to access different realm ubetimi akɔ owuo wiase akɔhwɛ ho sɛ de esitie ubetimi akɔhu ubetimi de wani akɔhwɛ owuo bɔfo ubetimi ascend to the zenith of heavens akɔhwehwɛ principalities are responsible for owuo nti yemu bi de ye nsuro saa niyama no because we know them nebom de ma yesuro ba ko pese adwuma na om de amaye say wantimi anya adwuma na anwie na obi agye wo nkwa afiri wo nsam enkasa bio enye mi ekum na wakum ni na misuro nanso adwuma na ama anwie no o maka kire me se opatafo adwuma ye sini ni akatua efise wanya adwuma na anwie sa ohaw na ade beba beto me so wa abrabo mu eno na mami misuro na nye se owuo no efise owuo ni mi na mso mi nimu no onim se ya mfa mfiri soro ama na ontimi mfa meda ontimi kura mveseteme ti emre ne na a awurade ahye ni duru ha sanity amen ka Nanaji, where is Nanaji? Nanaji actually threw some question. He said, Papa, please,
most people faces financial difficulties after marriage. Does it have any spiritual connections, please? Aware mu nsɛm maka mu nsɛm bebrebe di akyerɛ mu. Adeɛ wɔ sɛ wote aseɛ nie. Onipa bia a wɔte asase so ha bia no ɔnam hɔ kwa. Tie ne yie asɛm a meka kyerɛ no. Woyɛ young guy na onware na afei na wokɔ ware a ma membie aware so nkyerɛ wo kakra. Mede bɛyɛ 10 minutes explaining nneɛma. Onipa bia a ɔwɔ asase wei so no ɔnam hɔ kwa. Onipa bi ɔnam asase so ya bia ɛyɛ tumi bi dia. Na no meka asɛm bi kyerɛ mo sɛ enipa a ɛwɔ asase wei so no botaeɛ mmiɛnsa ɛne yɛde nam asase wei so. Yɛwɔ nkurɔfoɔ bi a asase wei so no ɔmo baa sɛ ɔmo mmɛbɔ bra. Ɔmo behave te sɛ kraman ɛne sɛdeɛ sɛbi mprɛduasa ɛmmoa ɔmo suban esiteɛ. Ɛno yɛ first one. Ɛne yɛwɔ nkurɔfoɔ bi ɔmo asase so a ɔmo su ne sɛ ɔmo no they came here to assist people. Ɔmo baa sɛ ɔmo bɛboa enipa. Enti ɔmo no ɔmo yɛ extremely advanced more than enipa. Ebi botaeɛ ɔde wɔ asase so a bia. Ebi te sɛ Yesu. Ebi te sɛ Samson. Saa nkurɔfoɔ wei ɔmo firi baabi na baeɛ sɛ ɔmo ba bɛboa enipa. Di saa nkurɔfoɔ no ɔmo mission sɛ ɔmo bɛboa nipa. Ɛno nti asase so na Samson baeɛ no, asase so na Yesu baeɛ no a ɔba bɛboa nipa no. Busa ho sɛ tumi bɛn ɛna soma no. Nti yɛn a yɛkɔ a yɛba yi yɛmu bebree tete asase wei so ebi yɛ namfo, ebi yɛ nuanom, ebi yɛ namfofoɔ. Saa nkurɔfoɔ no nyinaa ebi yɛ papa ne yɛ maame no, ebi yɛ tumi agyapadeɛ, ebi ɛso so yɛ tumi na nkasa na wɔbɛtena asase no so. Ɛno nti saa category foɔ no wɔ hɔ. Ɛne ɛwɔ nkurɔfoɔ ɔmo nam asase wei so a ɔmo deɛ ɛnyɛ tumi bi na soma wɔn. Nemo ɔmo a na ɛyɛ tumi no. Ɛnyɛ tumi bi na soma wɔn. Ɔmo a na ɛyɛ tumi no. Tie ne yie. Ebi te sɛ Yahushua. Ɛyɛ Jesus Christ. Ɔte heaven hɔ no yɛ tumi a ɔwɔ hɔ. To ɔno a ne tumi no. Yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ asase so ɔmo a na ɛyɛ tumi no. Onipa bi ɔkasa de ne nsa si ne bu bia no. Ɔyɛ tumi a ɔte baabi na wahɛda abɛtena asase wei so. Onipa bi te sɛ Enoch. Enoch ɔyɛ tumi a ɔwɔ hɔ dada. Ɔwɔ Jacob tumfuo ahenni mu na ɔbaeɛ. Onipa bi te sɛ Melchizedek. Okenkan Bible a Bible sɛ Melchizedek deɛ ɔyɛ sɔfo panyini. The only tumi a ɔwɔ nyame ahenni mu a ɔde ne nsa ɛto Awurade so bɔ mpaeɛ ma no. The only tumi a ɔwɔ Jacob tumfuo ahenni mu a ɔtene ne nsa ɛbɔ mpaeɛ ɛma Jacob tumfuo every Sabbath day biara no. Ɔno ne Melchizedek. Enti wokenkan Bible and Bible bɛkyerɛ wo sɛ Melchizedek oni na ahyɛseɛ ɛne oni ɛna awieɛ. Tio oni ɛna ahyɛseɛ ɛne oni ɛna awieɛ. Ɛno nti so oni na ahyɛseɛ ne oni na awieɛ deɛ then who is he? Oye tumi bi no abɛtena asase no so. Enti sɛdeɛ na ɛteɛ tete no saa na ɛteɛ ɛnɛ. Tie wɔ nkurɔfoɔ bi ɔmo tete asase wei so
omo ya honhom ene omo firi ho abetena enunti san enipa ye wa asase isu no eye miensa eno na ma kirechire mu di akire wo enunti se wo ko ware a sa enipa na wo ko ware no investigations be na we research be na we efa enipa no wo de wa pam ene wagina ye ekosi ni mu unimu hwe die unimu ne se bikoshia no we yi ase bikoshia no engagement bi ase me call asori program bi na mkoshia me call party bi na mkoshia ana me hia no wo adwuma mu me de ma ware no enye sa ne wi asete ne mum de tie ne se nipa na akoshia no oye nipa if you say udi agora obekwa akowale aboa ne waba betena wo so no wo haw bema oya aboa oba oya aboa obe disturb wo abrabo musa na odi ahomete ne wawu sa na tie ene wo mo a obekwa akofa no obi a sete say obi a odi tumi be ware wa wo oba na ya be ware wo no two options either say opa men ware no ne mum say oye say obe ware ne dia kai hunu say o kosomo no o kono ware dey wakwa kosomo no onipa a odi tumi bia ya kosomo no na wo hira wo oba no wa yinhira erinti enipa na ne na masase wi so ebi wo ha enam se omoye ahonhom bi dia ne ntino se ukoware sa enkrofo ni bia ebia se de Yesu Kristo kan wonyanyansa mu no o se nye nipa nyina na betimi aware ye wo mo a ahenie ni ntini ye omo sa ebi ti se Melkisedek no oni yere edi entia ahenie ni ntia oye sofo panyini a na owos esoro ho asofo a aba asase we su nyina enye obi afa ne Melkisedek abode ba akopɛ ene wo nyankopɔ ahenie mu obetimi ne ene na yepe ono ni Yesu Kristo pɛ ene timi gina Melkisedek anim obi Moses ntimi nyina nanim Elia ntimi nyina nanim abofo na ewo ho no mpo ntimi nyina nanim because Melkisedek we Jacob tumfo ankasa sofo panyini nti wonya sofo ketwa nti obi ho a sa nipa no se okoye oba o si wakwa akoware no na oware no mepa chawo tumi na eti sa nipa ne mu no opene so de ye wo emma bebere wo ha abosom ware wo mo emoti aware wo mo bebere firi ahemfie enkonya tumi di omachi enema bebere be di omachi swati ase ye wo ma bi wo ha omo ni obi a tumi tini mu akoda ye wo ma bi wo ha wakọ yes sex ana wakọ bo naked ewo baabi ena tumi bi akohu na danger so ena wapẹ no ena waware no spiritual ena wo no wo so akọ ware no enunti sa wo kofa obi ira sa tumi no obe attack you. And the reason here majority of the people aware ensi wo mu yie no marriage is deeper than what you think. Media de bia me ka kire wo say before say we oba before say we bema we de kawa ebe hye oba bi na wa bie wa no say we ne kobobra
till death will do you people part no. Fa oba na chi, fa bema na chi. Enhwe nanim, enkase nani amadabadaba. Na ebia nani na esisi ho na enu na bekum. Enhwe bema no ni sika owo. Na ebia na esika fin okum nipa. Ana oye niyama boni bi. Inti odi sika echi ware a you regret. Sanity. It is an yoma we enam say ewiase no ena hokwa. Ye wo ba bi wo ha. Oni yafunu mu nhira. Tieniye. Ye wo ba bi wo ha oni yafunu mu nhira. Eno nkyere say ontimi nwo. Nanso woni ne wo a saa oba no ne yafunu mu manyina ebeye asaifo. Oma anye akromfo a ombeye street guys. And san no basa ne kro no e ne yafunu mu enhyira nim. Enunti what we call marriage is bigger than you humans. Our young kwan e Jacob tumfo ebo break e wo ho. If we say a lot goes into it and a lot comes out. Enunti no mde aware ekoto shamayims. Aware nkrata omde tu moon so no. Omuwie no omuyiye edikoto shamayims. Adenti no Nyankopon ama yamfa awale anko fourth heaven. Adeni yamfa anko fifth. Adeni yamfa anko sixth. Adeni yamfa anko seventh heaven. Adentia. Because there are implications and consequences of it. Enti ye nyina ye nam ye ko school ye didi ye nom ye ko nsuo ye dware but me pacho ye nyina ye nyanipa ye mubi ifre chiri ni abetena asase wi so emre ni duru ha ye beko enti untimi mfiti preko penka se okọ wale dipa no ebi ye extraterrestrials. Ebi mu ye Anunnakis. Ebi mu omu ye goddess. Ebi mu ye principalities. Ebi mu ye powers. Ebi mu ye Leloria entities. Ebi mu ye Aria entities. Ebi mu ye Chitonia entities. Ebi mu ye dreaded deities of the underworld. Ebinimu eye hypochitonia. Ebinimu eye mesophis. Omunyina wa asase we so. Ebi ye MPs, ebi ye ministers. Sankrofo ni nyina ebi ye dracolians, ebi ye aliens. Eno ma pretendi. Ebi ye fallen angels. Eno mo ti asase we so de eno mo koba. Enti wo adwene o se obetimi ni obi ada. Ubitimi ni obi aye bibi obo ada enti aware no se uko ware a abusia bia wo ne family history. Abusia bia wo ne family history. Enu nti ye wa abusia bi ho a o masefo no omu nyini nche. Ye wa abusia bi ho a omu nyeye adenti na oba na awokọ ware no ne wofa no mu nyina enyeye ne nananom ebinum nyeye nasifuo bi yare bi anane ma basa bi ofie ho bisa wo se eye den na saa ne ma ne bae ye wa busua bi wo ha ye dua no mi wom. Ye wa busua bi wo ha na omo maame omo nana omo muade omo kokan obi a owo tumi ene nipa didi ni tumi no ekese abusua no ana se odomi abusua no enti saade no eda abusua no mu aye generational thing na me pa cho se ukofa sa abusua no mu ni ba because u feel say owoto u feel say ne ho ofe
ufi se na kosia kuma no eja ebo ho kese se sweet bar edi ntie no na hu ana ho ewusu biribiribiri a ka hu se saa enome no ebedi wachi abehantew ebeba abehantew ifiri se ewiase obanyansafuo bi amfa nhye ne tirim se bibi ensi kwa enti se bibi ensi kwa de a ede de betu enipa bia no efiri de efire enti eye den ede ma abra no waye kɔhwensani eye den ede ma sister no wawo baako wawo mienu enso be ma mfa ka wan hye no eye den ena ma bra no onam a onum nsa basa basa ye wo bi wo ha efie tumi no de waye no sika ba ne nsam a ana nadoye ba obeye nkwase adoye sa sika ne sa ne nani so atene wan saa nneɛma we nyinaa no ɛwɔ abusuam nanso yɛn akristofo no yɛbu yɛni gu so na mmom ɔkɔmfoɔ emu n'ani ngu so da malam bia ni hɔ no ma bɛkɔ akɔfa ɔbaa ware abra ongu se deɛ ɔnhwɛ ahwehwɛm ɔntwerɛ snake so ɔmbɔ anwea ɛnhwɛ ɔbaa n'akyi da ebi kura nsi da kramoni baabi a yɛahyɛ ne kawa bi a ne kunu nante n'akyi ɛno nti na yɛ ana ɛte saa no enti yɛn no akristofoɔ no deɛ because yɛfrɛ yɛ middle earth akristofoɔ din a yɛde frɛ ɔmo spiritually no yɛfrɛ ɔmo middle earth wokɔ ɛnkanka mu a ɛyɛ ek anka wokɔ saa ɛsom no a ɔmo frɛ akristofoɔ sɛ middlemen na ubusa ɔmo sɛ die nti ne yɛfrɛ akristofoɔ middlemen a ek ankafoɔ bɛkyerɛkyerɛ odi nti a ɔmo state 7 reasons a ɔmo frɛ akristofoɔ middlemen obi a ɔyɛ middleman biara so no ne mu ɔha na adwene mu ɔha saa neteɛ ɛni nti saa by taking all these things into consideration you will never go about say oh worry just like that. I was say ubusamu yi ɛni nti saa neteɛ na menka ho what question bi a obetimi aba ɛni nti obi wɔ hɔ a abrabɔ na ɔbɔ no onye yie dawo na wososo di n'akyi ye obema bi wɔ hɔ a ne nsɛm hu na wadi na kaka bensɛm bi a wayɛ na kyinyi gisɛm bi a ɛwɔ ne mu ɛne ne su bi a wayɛ ne ho sɛ ɔngye hwii nie no na wo bɛm ɔbaa no udi saa bɛma n'akyi ɛni nti no bra na wobɛbrɛ because ɛnneɛma a call for spiritual attention no na bɛma na udi n'akyi no on funny serious. So ani we are seeing it you. Okay. Anti yo obi wo ha o utimi nantia na akọwale wo ba bi se oba no ana ba ma no ye otamfo ensu na wonim sa na tie obi wo ha utimi nam sa no akọwale wo tamfo but wonim se oba na awaware no ye otamfo emre no duru ha ubohu se otamfo na waware no ni nyina be yi apie sa na tie echiachia mu nyina okay mono
ma adwene mu no mo yɛ nkwalaa akristofoɔ deɛ ɔmo yɛ middle earth foɔ te nneɛma bi wɔ ha mehwɛ wɔ mu din ne mayi m'ani life okay wɔ question bi a wobɛtumi de aba na ma ansa wo goodness. Yes, what question be a fabra na me answer adaworma. Margaret Owusu Secho, thank you very much. Van Ophelia, Ibia Bokodie. Yeah. Moi moti hono. Imagine obi a yabɔ no wɔ wiase. Sɛ emane mobobra. Tieni o, obi a yabɔ na ba wiase sɛ emane mobobra. Na o saa nipa we wakɔware no. Ndu fi sɛ obɛyɛ nipa ne yɛbɔ ne sɛ mane mobra. O so sɛ maware no. Sani a wusu unye ye o mobra. Aaron Bagbo, I say, Prophet, please, can you educate us on the concept of God? I don't get you. Come, rephrase your question again. What exactly do you want to know? Again, I pursue. Jennifer Piasante. Papa, is it true, like they say, even on your last breath, once you confess Jesus, you will be saved? Who said that? Very funny people. Okay, Charity. Papa, please, why is it that most musician doesn't have a better ending? So our teachings we madinka church dada. Achire mo say enyum to adwuma no. Obi oto nwum bia no. You are competing automatically with Lucifer. Because a Lucifer in office are not heavy and son or over form. To nipa bia oto nwum bia no. It said they only nipa ne competing. Enunti machire mu bebre say musicians, you know, they do a lot of dirty stuff, especially one more gospel musician or no gospel musician ebi wo ha e komode no onye aduane ni meka say oniska enti ensole na invite no na omama no chochopo abi na ja ode adidi be 2,000 3,000 Ghana bi na ode adidi enti no okogina pulpit bi so a onwene ana omma ho mpaye emisa abre so a enye pulpit bia ana altar bia na wo se ogina so na wakwa akogina so sanotie wati ase edinti ena masa ne ma we nyina eba no okay. There is a Usu.
Thank you very much. Roger, he says, Papa, can drinkers go to heaven? As in how? Nobody can deny you access to heaven, but you must change. You must change. You must change. Erongbagbo, I've taken my time to treat that topic. Kindly search for it, the concept of God. Who videos more than 10. I don't think. Maame nkyerɛ wadeɛ bi. Woyɛ aberanteɛ a woyɛ tieni o. Ana woyɛ aberanteɛ. Woyɛ ababaawa. Na wokɔ ware a. Woyɛ aberanteɛ ana ababaawa. Na wokɔ ware a. Aware bia ɛwɔ asase wei so. Wo bɛrima na wokɔ ware yɛ no. Fa hyɛ wo tirim sɛ odiyifoɔ patafoɔ se. Bɛrima bia wokɔ ware bia. Ɛte sɛ wakɔhu kaa ɛfɛ. Nanso kaa no fault wom. Ɛwɔ sɛ woyɛ deɛ ya. Sɛ wopɛ kaa no na wofa a. Ɛwɔ sɛ wokɔyɛ maintenance. Na aware mu maintenance no. Yɛwɔ spiritual maintenance. Yɛwɔ physical maintenance. Ɛno nti sɛ ɔbaa no sɛ ɔhyɛ ɛnumi bi ase a. Ɛwɔ sɛ wokɔyi ne firi hɔ. Most of you people mo implante ɛmaa ɛna ɛno ane sɛ mo aware. The sahana monam just like that. But marriage goes beyond what you see. Nti nipa bia o ware wasase so bia no. Me opatafoɔ se. Wakoto car fault wom. Nti ɛwɔ sɛ woyɛ maintenance. Ɛwɔ sɛ woyɛ maintenance. Nipa bia obɛware bia. Wato car fault wom. Ɛwɔ sɛ woyɛ maintenance. There is no single marriage here on earth that is 100% complete. Asɛm we are making. A man mpanyimfo a mo lie we so no mo na mo bɛte aseɛ. Mo na mo bɛte aseɛ. Nkwala na omo ɛwɔ lie ne so no deɛ. Omo nte aseɛ. Aware bia no yɛ 100% complete. Ɛno nti ade a ehia pa wo yɛ bɛrima. Ade a ehia ɛwɔ bɛrima bi abrabom. Mo amawale ne deɛ monkɔ asomdwiem. Ɛnyɛ hwee. Sɛ nyame yɛ adom na ewiase foforo ba bie mu a. Na munye opportunity na mo ware a. Enkyerɛkyerɛ yɛ a mede ma mu yi. Na mo take it into consideration. Sanity. Nemu ababa wa bi a onware ye. Bema bi a onya nware ye no. Ena ja me kyerɛkyerɛ wo nkyerɛkyerɛ. Mo amaka ne de. Mbacho wanya aware awie.
It is just a mechanic. I'll be your car ni amount. Sanity. Enti sɛ woyɛ bɛrima tie ne ye mehwɛ mo a moyɛ nkwalaa o mususa munyini afei na moanyanya bɛ 80 years 90 years ne 70 ne 50 munyinaa moyɛ nkwalaa muhu wiase da. Oh my goodness. Okay, let me proceed on. Woyɛ bɛrima na oko ware a adeɛ wɔ sɛ wo taking into consideration ɛwɔ ɔbaa ho ɛyɛ nneɛma maako 4. 1, ɔsɛ wohwɛ sɛ ɔbaa no ɔwɔ ɔsorosoro nhyira. Secondly, ɔwɔ nofuo mu nhyira. Thirdly, ɔwɔ yafunu mu nhyira. Fourth, ɔwɔ asase so nhyira. Nti o take saa nneɛma no nyinaa into consideration a na wakyɛke. Ɛno nti ɔsorosoro nhyira no ɛna ade bɛhu sɛ ɔbaa no a wokɔware no ɔyɛ nyame dea anaa ɔnyɛ nyame dea. Tie nie sɛ wokɔware ɔbaa no a wokɔware no kyɛke sɛ ɔwɔ ɔsorosoro mu nhyira. Saa ɔsorosoro mu nhyira no ɛna ɔde bɛhu sɛ saa ɔbaa no ɔyɛ nyame dea anaa ɔnyɛ nyame dea. Ɔyɛ amanamamuni baa anaa ɔyɛ ɔbaa a Onyankopɔn abufuhyew ɛda ne so. Ɔyɛ ɔbaa a ɛnome da ne so. Ɔyɛ ɔbaa a obi akɛse no. Ɔyɛ ɔbaa a tumi bi di n'akyi. Ɔyɛ ɔbaa a sasabonsam bi di n'akyi anaa. Ɛwɔ sɛ wo check. Ɛyɛ very important check. Ɛyɛ very important. Bɛrima biara check. Check what? Onware ya check. Ɔbaa soso sɛ wokɔware bɛrima a check nneɛma maako 6 ɛna ɛwɔ bɛrima no ho. Nneɛma maako 6 ɛna wokɔware a check. Nneɛma maako 6. Moyɛ nkwalaa ɛno nti ɛnsɛ bi wɔ a meka ne sɛ yɛ a monte aseɛ mususa. Check it. Woyɛ ɔbaa na before sɛ wobɛgye atum na wama ɔbaa bɛrima bi ɛde kawa ahyɛ wo no. Check it. Check what? Woyɛ ɔbaa check sɛ nneɛma maako 6 ansana wapene ama ɔbɛrima ɛde kawa ahyɛ wo nsa. 1, ɔno so wobɛcheck sɛ ɔsorosoro mu nhyira ɛwɔ ne so. Yɛ ɔbɛrima bi wɔ hɔ a ɔyɛ hwee a ɛnyɛ yie nti ɔsoro nhyira bi ani ni so. Osua no yɛbɔ ne dua bi yɛdome no ɔkɔyɛ biribi so wahu ɛna nkonnua ɛne sasa ɛso no
na wodi na chi wa abrabom ye obema bi wo ha o ware na unya nkwaje da because ni sunu ani bibia ni Nyankopon ebo abura. And because of that na ebeye din pa ebeye din ama nti wo surusuru mu nhira bi wo ha curse da ne so bema bi wo ha wakofa oba wo nwuram akofa oba o damotom waye nioma basa ama enome da ne so we are there be affected and you check it and sana the next one do bema bi wo ha also hu se odo Nyankopon asebe na okan say mema mundo mo yere no mo no ampa owo saa do no na saa do na okan ye no die ya a man loving a woman means becoming generous towards the woman. Yo better maybe wa ni tiri more than yes ni tiri more than pa ni tiri more than on few kra o yale kra on few ube wu on fa ne kapre kra ma o ska oni ne netie but o ma obi a onwenwe o ma okasa o ma usu isi sa ne ma we nyina no e ho die free o die free oba de e wo se wo check sa ne ma na aka ne ma akofo eno de men kan kire wo akọhwe uhia wo sofo a na wabusa no bema de wo be check oba akọ 4 mema oba so be check bema akọ 6 asa eno anu no eba ne sa obenya asomwie obeye nhira from ye be di wachi Patrick or see a so ani we asiti o amajimai by participating in it depends on the agenda behind. We are see abrabo na ye bono a very deeper than ipa chomo nkafra obi na frame si mu e woni we bi wa mi ntimi nkanchro eninti let's assume say bema enome dan so oba enome dan so o ware na enome no ebeba be hantil eninti se enome ne beba be hantil de a ene na se ofi se open na wo obema no na oba no both of you no de dan so no na motu anamon na mape no me no ano pumasibre ansa na waware no. I'm telling you nti
Nneɛma bi wɔ a funny. Nneɛma bi wɔ a funny. Enti odi nneɛma di agorɔ. Enti agorɔ bɛdi. Saa na wiase ne teɛ. Yɛwɔ bɛrima bi wɔ hɔ a tie nie. Yɛwɔ ɔbaa bi wɔ hɔ a wɔn yɛ soul takers. Tie asɛm a meka kyerɛ you, woyɛ bɛrima a yɛwɔ mmaa bi wɔ hɔ a wɔn yɛ soul takers. Soul takers na aseɛ ne sɛ woyɛ bɛrima wotwi mu tae na woware na wo bɛrima na wale ɔbaa no woyɛ de wo bɛwu. Woyɛ de wo nyini da. Perfect example. Ɛyɛ Samson and Delilah. Delilah was a soul taker. Nti na ɔware no no ku no. Ti ɔbarima bi wɔ hɔ a ɔbaa bi wɔ hɔ a ɔware na ɔbɛwu ntɛm. Saa na wo ɔbaa no so. Yɛ ɔbarima bi wɔ a ɔware na ɔbɛtete wo saa, ɔbɛtete wo ama. Ahu ya ɔbɛnya akoma yare na wawu. Ɛyɛ a ɛyɛ tumi na edi wɔn akyi no. Ɛna mo behave saa. Saa na te. What I say? Na mo musaw. You are too small. You are too small. Mususa. Mo ne nam wiase bankyere. Mususa. Enti mo de mo fa ne saa. Uhie obi na do na de maka nyina forget. Uhie obi na do na ware no. Ade nti bi wunti na. Hey, my goodness. Michael Champo, thank you very much. Ebenezer Dunya. Or see, please, Papa, is there a need to get married at all? Yes. Yes, so be worry. Josephine Boateng, I see, hey, Papa, sign it to you. My goodness. OPATAFUOR. Chia baba wabia. Our dear. In fact, our dear ye. Unim. Ye wo barima bi wo ho ene oba bi wo ho a. O ware na. Mawie ye ebe basa. Mawie ye ebe basa. Ahyase de mo be fi se but awie no e basa. Enti eno sa no mo ye nneoma na mo feel say mo bastimi asesa awie no mu nsam na mo asesa. So what you say? So fi se wuntimi nsesa awie no mu nsam na ja oba no man nko.
Don't marry with your heart. When you're a young guy, don't marry with your heart. When you're a bema, don't marry with your heart. When you're a bar, don't marry with your heart. The heart is very stupid. The heart is very stupid. Why? Because the heart is senseless. So when people come to you and they begin to say sweet, sweet things, it will touch your heart. Without the heart doing a due diligent work, then the heart will give in for people to enter. So don't marry with your heart. Don't marry with your so-called love that you think you have. It is stupidity. So our kumane da yemuna bema eka asem kitwe bi gu asum oba ka asem kitwe bi gu asum na why the hell ho se pipa emframa ebo no so our kuma fon emfa nkwa aware. The heart is a foolish man. The heart is a foolish woman. The heart is a foolish young girl. The heart is a foolish young man. That is why people who make decisions based on their heart, they will later regret it. Wakuma phone da uyem ketekete wasano and mami chamo sa wakuma tan da wani da sa wa ohano sa wakuma and found kwaware. Oh, D4 OPATAFUOR. I have secret too, but I can't tell you all. Your heart will deceive you. Will be your sex. Intina alcohol. Awa baby and kame wo yere a kobusa wo mo ma ware no awa abanso obi adane dem entokwa bi etifie ho no enu akranka oba na the frying pan hwima ani tirim na odoje ye wo de kono kobusa. My goodness. Musa. Marry a person who has a matured mind. Tienye. Marry a person who has a matured mind. Enye wakuma tantan ne da umuno. Ene kwasi asem na osole a odwene ge no ho a adwene be ma no ho a na wakuma ebo kim na o soso nkwasi adaye asa ge no kura asa bo ni de wakochia ne maame o yale wani supiriu. Abrochirefo. Ai ene okoda empire na Ebenezer Adunya abono eya abobi we say akoma kurasi ni a wodamiyem wono wadada amiama akwa we watutu betiri hu. My goodness. Marry a man who is matured. Marry a woman who is matured, or else you regret it. Nobody is 100% complete. Fashion trim say, asasi we so, D4 OPATAFUOR say, onipa bi a oware bia no, on fashion trim say, wakoto car efe, and so problem a womb. Inti aware na ode kon,
ukufia obey maintenance. I shoot. Ye kasa obi a o mature mind na enye obi a wanya 50 years. Enye obi a wanya 40 years. Enye obi a wanya 50 years ene kire se wanyini. Ye obi wa wanya 40. And so ohwa na adwene da ne tirimu a oye ne nioma ye o ma ni bi. Emema ni bi o ha omo behave te sa ankwala. She mamenka asem bi nchiro. The heart has caused more harm than good. I'm telling you the truth. Elizabeth Oduro, thank you very much. Jeremiah 17 verse 9 says, the heart is deceitful about all things and desperately wicked. Who can know it? Nobody. It into me, I will not get up and put a ring on the finger of a woman in the name of I love you. Who told you? No. That heart that God has imbued in me, it doesn't work like that. Yametias. Yametias. Yametias you. Pray. Marry a woman who is matured in mind. David married Abigail because she was matured in mind. The king married Esther because Esther was very young, but she was matured in mind. Now, Abraham got married to Sarah, but she was not matured in mind. So Sarah messed up with things. Jacob got married to Leah, but she was not matured in mind. So she literally messed up with things. My goodness. Hey, or baby, a bit to me a swatch. You see, there is something in human. Always allow that thing to speak to you, but not the heart. Akumano oye dada for. Akumano ye dada for. Odo kwa kusia manim. Tieniu. Odo kwa kusia manim. Ya wo baby wo ha o ware na. Bra. Ka koto kra ye na nkamfa so wo so. Says can out say na de koye wedding ekwatu ni tidinsa. Ka o de koto ye no kra nkeye. No kra na makachro. Ye obema bi so ha udi na chi. Ewa abrabom no saa nante na udidi saa kwa na chi John no. Nka o de nante ko club kra nka ebia na nkeye. Ebia obekọ club ho no na nka yebo ya no muntie obrafo muntie na nka wasa bia na ho ato no abefie.
Mamin Kasem Chro. Marriage is built on the foundation of respect. But it is built by a matured mind. Ye chechira aware nyina so ewo ebuo hu. Na mum de de chechira aware no eye adwene a anyini enye nkwala adwene. D4 patafo. Me mahunu wiase. Mehunu wiase obi obaka cheso patafo minim wiase bia oboa. Yeah. Aware nyina so nyina ye obuo. Na no mihia woman bi. Na o complaini asem bi kire me. On any kuru issues. O kana asem na me ni din. I'm catching say, woman, do you know the problem? Yes, I deal with intina masu wiembe fio. Mami Musao. Then a David ye David. Then a Yesu ye Yesu. Then Abraham ye Abraham. Then a David ye David. Then a Jacob ye Jacob. Ningina obaba akupebi. I don't think me pacho. Emfa wakoma nkwa wale wate. Ode wakoma kwa wale a. De obehunu wa abrabo mu no mpe. Saa wakoma kurasini na. Wano de bema bia bigina ho. Ekeka ne nsem bia na wasere a kire no. Oba bia bigina ho. Na osu ni suo bia ede na no keka nsem bia saa wakoma drongai no. Na wagye atum. Constance, he says, if my husband was not matured, he will have, yes, he would have left you because you were very stubborn. Yes. Ebinimu makuma yenkurasefo dodo. Asem kitwe bi na atona koma so. Asem kitwe bi na attach ne heart. Uhu die ofiri. Uhu de we Nyankopon si ye wono nko a. Wo de hyeda su ni suo kitwe bi. Usu hyeda su kitwe bi. Me ana me kae, me say, hey, we yere ne bufu se dan a wa hyeda ye te se die wusu no. A hyeda ye se mewu kura na asem asabo so aye din. Oh, na wa ye sister na ye de ho. I say I've also gotten somebody to die for me. Oh, D4 OPATAFUOR and then me be kings sir. It's wrong. Yeah, marry a matured person, a matured man in mind. Now no me can sing be chire obi. Hey, sister. Na wo ukwa yi. Ukwa party. Scientifically, even the scientists will be able to prove to you that it's not everybody that you can legally get married to. Why? Because
There are some people who are more blood group who are blood group now woman into untimene worry and I wouldn't say now scientifically impono ya chere we say and your bed ya na be ma bia na betimi aware no wo de we say obubu waso say waso na but o ma wale ne de mu betimi afiri la no so wate we ya asujafo nkomo Mama wale ni nyina charity mu amaware ne Constance mu no ya mu pacho mu free line so wate mu free line so enunti me pacho me pacho yi awale die any mistake me pacho any mistake kra na enye sa obe regret obi o ha na ware na o ware no be 10 years 7 years 15 years onye maintenance da you are aware no onye maintenance da Ronnie Joseph, you don't understand she right? Where exactly are you watching me from? Sure, sister. If we are seeing deeper than you think. Ena mumubi. Sure, mumubi. Asofo ne dada mo keke because the pastors they don't know what they are saying. Over 100%. When you take pastors in this world and score them by 100%, you realize that about 98% of these pastors, they don't necessarily practice what they preach. Majority of the pastors they don't practice what they preach, and majority of them they don't even know what they are talking about. They just pick up the Bible and read it out to you and shout, take offering, go home, and that is it all. But in reality, life is not the way you think it is. Obi sending message me, Roger, I say maintenance like how? Okay, maintenance in ebini. When we hear it, my wedding, I'll say the maintenance comes after the marriage. If you are not married, you can't do maintenance. Into maintenance, ye abrawaware. Ena obeware dia. You have to look for a problem and solve it. So what I say. So if you want to get married to somebody, it's a problem solving. But after the marriage, you must do maintenance. And into maintenance, ebini say, o worry no. Say a wedding now yeah you. If you are married now yeah you. Sikana ya de beche wo wedding nase no. And tomana amount for the bread one. Silver na amount for the bread one. Wo na wote ho no wadwene mu no. Eya wo say omo de bread wo nyina omo ye excited meboa. Obi timi bread won toma. Na ode abegye wa ware ni mu nhira.
na wakantam edi egu entuma no so say abra Constance ebe pam entuma we efira no efiri neko efiri eda obefira ntoma no obeda edagya saa enunti mumu bi muda edagya abrabom muntimi kura nton ntare ntare na mobeto a enya atale papa bi ya ne boarding enye kente papa bi entuma ne boye 1.5 2 million 3 million eno na walodu agu wardrobe no nti wadene o say wo ntuma but kente papa na ne boarding ebi 7,000 ebi 8,000 de bacho do se ne gumpani nti wa brabo no ya paw ho ntuma wa brabo mbato nya awe enunti e was say o find solution to it obi o ha or the chance in a braille chance in or patro say ufie waduane a wadi aye ne wedding yase nti obekwa kwatena fie na obi ntimi nhwew ukuru ntimi nhwew aduane ntimi mafie o ahokyere ba na eba ho sika adwumasem ni nyina na asai enti saa ne omani nyina no maintenance obi wo ha aware na awokọ ware ye no be ma ne maame empene aware ne so ena udi wakuma na chi na awokọ ye na be ma ne maame ana se oba ne maame empene aware ne so ana oba ne papa ana be ma ne papa empene aware ne so a wo de by force kọ ye no oro na ode ne ho de ne ba de bia obepa ne to ase agu tiri so no wa bold ya de bia engineer man ko yie mawo die obi wo ha awale na akọ ware ye no maame ne mpene so papa ne mpene so enso chinchina da wo de wakọ aware no na wo wie ye no nkoye ho adwuma e wo se wo consultation nkoye ho adwuma free spiritual head bi wo na obusa de ntia waase be ma waase ba ompene uni oyonkono maware ye no so afi uhunu wie a na wa ye maintenance obi wo ha ge no abusua na ofiri mu no tumi di na chi obi wo ha oba no tumi di na chi be ma no tumi di na chi me pa cho wedding na sem negotiations bi ebe ho hwe ma me nkyere wade bi ma me opatafoɔ me nkyere wade bi me save boy bi me save boy bi na onim sɛ ɔbaa na wɔne ne twempena no onim sɛ ɔbaa no tumi ware no enti ɔde ne picture ana ɔde bɛkyerɛ me na mehwɛ ne din na at once wa awurade bie m'ani na mehunu yɛ ɛna meka kyerɛ guy ne sɛ day wei ɔnhwɛ yie na wanware ne da ifiri sɛ ada ɔbɛware no saa da na obewu ɛda a ɔbɛware no saa da na obewu saa da na obewu ɛmpa ho da girl no so any boy no ɔmakɔ akɔhu abusuafoɔ a yɛse bɛrima no nkɔboa ne ho mmra enti waboa ne ho asia a waka kyerɛ ɔbaa ne sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ na ɔmkɔyɛ ne ho adeɛ ɛna ɔde fa akyire bi hu me no enti me ma na kwankyerɛ na mekyerɛ ne sɛ ɔnkɔyɛ se na awareɛ no ɛmma so owuo no bɛyi afiri ne so akɔtɔ obi foforo ko na onim deɛ bɛyɛ girl ne ex boyfriend
akotena abrochiri America and when yeska to buy na ohunu ye na no boy no fra America e ba no so ba be ware like ye dey atu ni tirim say e ma na e wa abrochiri ni nye into oba na wa be ware ono an kasa Ghana hani ba na ode ne ko into oba ye na no be hu ge no ena ni ex oni ni didi nkoma on ware was o me kura nche me ba be ware was be ma be ya so masa jai be ma na chiri die na me ware wa me do be kwa abrochiri me aware nti na me firi America aba o me nya ware wa me do kwa abrochiri okeka keka saa no oba no mfa ni trinji na me ka tira akwa no oba me woni se ge ni fre ni bia o man attitude ene ade ono ana ba mbebu oba de na adwene be sesa no akọ boga no eni nti oye saa ne be 7 days 1 week na again de na adwene ma boy na ono free abrochiri bae no tini o kikiri ave 2 weeks time get na tested boy na ono ba no ho ne say ontimi ne ntena okay no so okay o wetimi aware asa agro be 1 month to 1 month 1 week na ohun ya again aware akwa no boga na timi anya akokoduro aware again aye bibia wie na we no makọ akọ relax e wo hotel na on the 7th day na oware wie on the 7th day omo tena kam na omakọ omo be ma ne maame ho na oba na kochia o maame no ena omo ko oduru kwam na again si o obedwonso o ene esa de tede mami nyinai na edwonso e wo nwuram ho gen hye ho obo wo nwuram ho a obeti ase pa pai petrol tanker a alfili petrol na abetwi afa akwa ne so no ye nya ne nam kransi amfa ne yakase ye di kosie no ahye jorobe wawu enti I say boy na ono ba me ho no ohwe gen status bia asa ye no fa afon friends e de ya ada e de na esimu abusuam hunam bia wu ana gen ni be kire mu de a kire ne say na damfo ye ne x tieni yo na damfo ye ne x ene o ware no o ma ware kura ye bibia wie na o mo kwa koche o mo maame ene say wakwa akowu no o kire story ne de kire no ansa na girl no akwa ne be ka kire girl ne say o call baby and a prophet bi ka kire say o ware na obewu nti onyai ene ma o yes na wan ware no ena akwa ne be ware na wawu no nti sa ne wiase no etie sa ne wiase no etie o sa ne wiase no etie on say ye wo nkrofo bi wo ha yes wo wale wie kura endi bosumi ni wawu on say soja ni yes wo wale wie nkrofo bi wa yes wo wale wie kura ni na wotwe oh wo ware ye kura nche ni wawu sa nkrofo ni nyina ayetumi edidi wo machi ana ekunkum wo mo enti oba na wakwa akohia no ipacho pete masase ena hokwa boy na wakohia no ena hokwa bibi wa akire ti durum na bia ya bompa ye kakra sister na wakoma na da oyam de akoma fon faso bia ni so bibi kitwa bia na wa soft amin shiramo amin ya adoma one day ibishia enti odie nyame ya adom na ye sujani a wote so opatafuo ma bia sori na wo be ware a wode fa ne bra imu ahintasem bia na ka kirewo a de wo se me ma ye bia memo aye na wa ware wa de sanetie o ma bai
Ame adumi bishia.